Ena eda emerging new woman ekuo a wo mo hya ban ase nenso watu anwasi wo so obeboa ema ano na wo kyerese wo hwe enipa wo mo hia apomuden eho hawo anase wo mo hia apomuden ho nkyerɛkyerɛ ewo wadwemu pa eyema esanse eyawde bebre ena ewo ma akoma mu wo se mpanimfo anase apomuden adwumayefo etimi hwe eboa wo mo Penimpa wada emerge new woman ekua enshaban ase nenso woboa ema ewo maimu eyeledi mai ochwemu se wo hwe atetia eyana ema efemu no a edi yawdie no haw enebere wo mo ne senti ehu behia se apomde adwumayefo etimite wani ehwe mayiye pa se beye a enkoha wo mo adwene ne senti ena emerge new woman aba ebeye counseling enkyerɛkyerɛ nkranhye amamma se beye a wo betimi apem akɔwani Ebra wopa dwumadi hontoma ena ledi mai ede sansemi etudwa megidie kyerɛ me se nipa apomuden wɔ n'adwene mu esipia otimi ye niema nyinaa efri se makomuda minim se de etie empen bebre nipa ko through eniema emu oden a na enya nsunsuanso wɔ n'adwene so se wanya obi ne na ankasa wanya obi ankyerɛ wodɔ ankyerɛ no wanya baby a wotimi kotena ema ne ho to no a na ede ne ekɔ baby enye ne ekɔ abodam enu nti na emerge new woman ene yaba se yenso ye be contribute ye quota to Ghanaian women ye be boa na yasom nti se obi bia wo challenge obi bia go through niema ya anasa wakompo awie na stella or bread se obi free sa te bia ni mo a onhwehwe ye kira kwan na ye mmoa no ye wo professionals be brand no mu ye adwuma ye bet na se ye tie wo se wo pe counseling na ye betimi akansel se wo se ye do ma psychologist na wo se ye hwe wo wapomudin mu nsem a ni nyina ye be refer